Onuanom na adofo ma me papa ne menua abrante a wotemenka ene anopa awia anwumre. Ayemosomfo Benard ni. Se wobehyiam na behunu ma onua aya na me ne mo che nsem bi. Ene anwumre di ase na me de obrawo. Mechia me yankasa me engineer a oye me producer, oye me auditing, oye me music masters, onwa ye me recording. A ye friend GM hwehwe na chi akwa no wo Accra. Onua pese wutwa moving. Obetim atwa ma obeye auditing. Ana wo record ndwom. Ana pese wo ye masters number 1. Wie GM achi akwa ne ewo Accra. Na ansana obenya GM telephone number no ma menchire very simple. Na hwe me videos no achi eba besi a obehu se telephone number ni go. Anya me telephone number oye GM recording studio telephone number. Ma me papa de ase ne ye ba beche ne ene anwumre. Ebia na oyira ho. Ebia na wabrabo to asi amawo. Ma menchire wo ade tietie bi. Hwe opanyini bi tena asase wesu ne ye frɛ ne Yafta. Yafta abusua efrem no ebeye cousins ma no. Enti omu twae Yafta num asuo. Na mebisa wasem bi se nia nipa kato wabrabo so no wagye atumana ana wamana ayudini. Ene wiase a yewe nipa bebre dini asesa ewo omo abrabom. Dini a yede wo no dini no nipa mfamfre no. Ene yefre bi hiani. Yefre bi kowinsani. Yetinka se bawi sujani bawi. Onua die ntima wama saa dini ne atoso. Hwe opanyini bi na yefre na Isaac. Na ye Abraham ba. Na owo mantafo menu. Na ketwa na yefre ni Jacob no. O try say obeji ne nua panyina eye Esau animonyam. Na oforso ye oje. Watena se ama nnoa bi nan wase. Wode honhon nanso wode obekuwo. Na mmre bi duruye na Isaac obeshira ne mma no. Rebecca adi nyansa ma Jacob no a odi ne nua panyini komde ne ma ne je na nimonyam no. Osan di nyansa ma ne koje ne nua panyini nshira. Ebetimato atu nkrofo bebre ewo omo abusuam. Enamfofom school awoko adwuma awoye nipa bi wo mu a aka wahye nanso wagye asem na atum enje ntum dini na dawo so ne sesa no. Namra eso baya na onimse naja Isaac obeshira no. Wose eso wama unua Isaac adi wanim, unua Jacob adi wanim kan. Na word ya odi twa to ye medeni. Wose se okentene oho a nkonua no beyi efroso. Die nkonua ne dawo so a untime nkentron wama nkonua na ahye so. Be ye friend nipa bi ni mbonyini. How se o ma beto di ni bonyini. Kenten wo wo ompaibom. Eto Hana na Hana ayenkofo sere no. Na Hana nuanom sere no. Hana busuafo sere no. Hana akorafo sene no. Na Hana hunu ye no. Wotena sese memma sere dinine entoma braboso. Memma bonyini apam entoma braboso.
enti osesa ne hyabare. Yafta kuronapo Yafta ama Yafta babia ote no one ne ba ne ne yire ne te wo. Ba Yafta hunu se kuro no apono a Awurade mpo no. Enti Yafta ye train koye fighter ewo nabarabom. Die nkon no wasua. Die mpaibo na abusua po no. Omudi hia to wudini so no. Die mpaibo no wabo aka kire Awurade se onsesa wo hyabare. Yafta antenase. Eso antenase. Hana antenase anye ho. Enne Ghana eni wiase ayewo. Full majority ama abrabo no. Okoto kaa na kaa ni nya accident. Nti na abrabo to ahye. O share store ni jabi betom. Nti na abrabo ahye. Bosia na okoboye no. Senka odu akwa aburuchire. Oduru airport wo no. Na nanim omoaye ne ba ewo no passport no to. Enti aje ba anim afase onama oye lady. If we say ne passport ye ba. Onua brante ye ma me papa. Ukwa aware bi. Aware na nsi uye. Ntena se ma aware na ansi uye no. Eni wunya. Tu anamon foforo. Kwaku antima mwa ya wantima mwa. Kofishe kona ho. By enam se wa mwa ohunti no. Kofi hunu wa ohunye na kono. Nso kofi ne ye omfempade. Yafta antenase. Yafta konye na obeye kofo ewo nabarabom. Na mre biduruye omo na omo apo Yafta no. Omo san kohwehwe Yafta achi akwane. Hwane ne apka ohun asem. Hwane ne serewo na nnura oserewo na ade chieye. Wama na ahunu na ordinansa asunna no. Wama sere na oserewo no. Deba bia ohyiawa oserewo. Wonye wadwene se wope anamombi atu. Enti kwade na wo nanso no. Deba bia wo nansa akwa ne so. Kenten ohun na ihia nkonua ne befre wo so. Ayesa no pa na se nora. I saw me ye preaching bi. Me kasa kire wo se hia dini tim sesa. Ba sika edini ntemen sesa. Hia de dini betima sesa. Anope ni konde ben. By about 12 o'clock no. Ben yanye skato ne bottom. Won time me ka kire me se ne kondem. Meto amawadi bi. Me hyabare asesa. Kanene ne yakase kobna ben na owo mfie na opemma dodo. Ben no onomensa. Ben ye anigewura. Eni ntima na de ben dom pe ben achiakwane. Omo pe ben a ma hwehwe ne mo. Enso ma hwehwe ben no. Enye ma ben ne omo kwa akoda. Ma ben omo pe ben ama ben agi omo afiri yarem. Ema omo pe ben ama problem da omo so no ben o sesa. Shabre na asesa. Kanene yakase ben ye kwensani. Se unim ben. O ben ben a bembem waji wani. Ba nne wo ba ben chenya. Ben obetufu asesa wo hyabare. That is the word. Yafta ye no do. Yafta ma kuronu be kuromu ni nyina be pe na chi akwane. Na onu nipa ba akope no. Okokon ye edi nkuni ma kurono. Ma onu be di kurono so. That is the word of God. That is the word of the star. That is the word of the calendar. That is the word of the beginning of the end. What is going into you? I want to ask you a question.
What is going into your life? Every day you crying. By only one day. What is happening to you? Hwɛ abrabɔ. Wode car nam na car ne akɔpem atɛkyɛm. Wo car ne car atɛkyɛm no. Wɔkɔ nkran uduru Kumase car no aka atɛkyɛ wɔ Kumase. Maame papa abrante wobɛsi agya car no ho wam. You have to try to push. Sana abrabɔteɛ. Sɛ wankente wo a wampɛ bibi foforo bi ansi wani so wanhunu abrabɔ na wobɔɔyɛ no mistake wuo mu a wontimi nkɔ wani nda. Awurade yɛ hyɛbrɛ sesafoɔ. Benard do besia. Menim sɛ wobɛtie mafutuwe. Na wobɛfa mma bi wom. Anya abawo. Wobɛfa mma bi wom. Na wode mma no bɛtu anamɔn. Na bonyini na ɛda wo so no bɛsesa. Hia nkonnua na akyekyere no bɛsesa. Yareɛ na ɛda wo so no ɔbɛkɔ. Hwehwɛ Benard akyi kwan. Ɛwɔ YouTube. Bɔ Benard asante. Sɛ wohia me akɔ Facebook. Na hwehwɛ Benard asante wɔ Facebook. Ana asante Benard wɔ Facebook. Na hwehwɛ me videos. Na nkwagye mmra wo fie. Na brewei ɛyɛ sɛ okenten wo ho. Brewei nyɛ na ɛma hyɛbrɛ na ɔse ɛto wa nipa hunu wo sere wo no mane ntwam. Awurade nhyira wo, Awurade nka wo. Nea ayɛ dena ma wo, Awurade ngye wo. Awurade ma wo hyɛbrɛ sesafoɔ mmram. Awurade mpagya wo mfiri atɛkyɛ na wogina mu no. Na Awurade mfa isi kokɔ so. Nea bonyina akwane no, hia nkonnua no, sun nkonnua bi a wosu, megye wo firi wɔ Yesu Kristo dim. Adome nka wo wɔ Yesu dim. Amen.